Ntia me yesa mfoni a ekasai enese na dodo na yekeka abusua ene nton ebom. Hunu se abusua eye nipakuo bi a omufiri awutwa baako anase omufiri yefunu baako ana mogya baako. Eno nti wo abusua bomu no yebo abusua ewo ye maame afam mekire ewo akaman mu no. Saa abusuakuo no yetimi frɛ omo adehye abusua anase bojakoro abusua. Na abusuakuo biara ewo na tweneboa ana na kraboa ni piesie ni manu wonchia ene wonyeso. Omo san so wo achiwade edin a omo de frɛ abusua no ena ntam a eda abusua no mu. Eno na chi no ena yewo nton anase ntoro. Na nsonsone ya ewo sanema mienu yi mu ne se wo abusuakuo no mu no yewo ahodo enwotwe ebi ne asona agbona oyoko aduana anase abraze asene asichiri ekona bretuo anase twidan ena oyoko. Sa abusuakuo nwotwe ena akanman mu no yefre ne se abusua enye nton. Na yeka nton a agya sunsum a ekata ne baso no ena yefre ne se nton. Eno nti wo hia mu no mekere se oberema na oba ehia nsuo na efiri oberema no ho ekọ oba no ho no eno na akanman mu no yegidi se eye nkwamoa a eboa ema akora no eba wiase. Eno nti saade no ena yefre ne se nton. Eno nti wo nton mu no agya sunsum a odekata na baso no ena yefre ne se nton. Na eno no ye mako dumienu. Nti mogya twaka da papa bi ene ne bantem no ena yefre ne se nton anase ntolo. Eno nti agya sunsum ana agya bosom a ode bone ma ho ban no ena yefre ne se nton. Na kanfo gidi mu no saa ahobambo yi etumi koye nyansa etumi koye nimdeɛ ebi de ya ahofe ebi nso de eye sika ene dia akeka ho. Eno nti tete no so oba bi ko ware a esese one mmofra na omobewo mo wa awade na se ni nyina omochiri papa no na chiwade. Eno nti ade bi a papa no ni no saa ba no ene mmofra no so omochiri. Na yesan agidi se abofra biara fa ne papa sunsum ene ne suban ne senti no yanyono ebese okoto nwo anoma. Nti akra bi ne yoy a woye no aya na agidi se ne papa ho ena ofa saa suban no ina. Kai se onipa biara ne sunsum ebi mu die mu ha ena ebi mu nso die mu odu. Tete no se abofra bi mpo eye bone e ofi a omutim de twen ne papa ni nti no ne se omugidi se ne papa no ena abofra no esuru no. Nti na yesangi di se abofra bia sua asetena mu ne yoy anase neoma no efiri ne papa nchen. Ne senti ena tete no na papa biara adwuma a woyɛ no na ebi ena ne ba nso eye. Ntoro anase nton biara no ewo na tweneboa ena na kraboa. Na obi bebisa se dia ne atweneboa anase akraboa. Saa nneoma yi anase saa mmoa yi eye mmoa bi a abusua bi afa won se eye won anhyenso de. Na esense yagidi se nton eye sunsum ti no edin bosom ena edi nton na hodo ni nyina kan. Eno nti ebisa se nton be na udware a de obobodi no ese bosom edi kan. Na wo akanman mu no esense abosom awodo no efiri nsu mu ne ba yenti no nton nyina bosom ena edi kan. Na ne tie ne se so obi hia no peso hu se nton kro a udware no de aya na obisa ne se asu ben na udware. Ubo asu yi din a anam so ma ohu nton a udware. Kai se ubetimi ne wunua bi mu afire busua baako na mo ndware nton baako ni ntira no ne se
ebia na mufiri maame baako na mumfiri papa baako ka se madiki aka cho se nton no edware ko yem papa efam ne mom enye ye maame fam enu nti so bibisa se nton ben na udware na akoka se adua na eko na anase dia ekeka ho no bia na eyemfom so endie na obi bebisa se adua ne nton no ana madiki aka chekire mu se papa bi sunsum a ekata ne ba so no ena fe ne se nton anase bosom a papa no de bone ma ho ban no ena fe ne se nton nhweso no bi ne bosom po bosom pra bosom kren bosom ayensu bosom konsi bosom sika bosom afi bosom muru bosom dwerbe enso eka ho bi bosom afi eka ho bosom afram ena bosom twen enso eka ho bi bosom akonfo ene dia ekeka ho a eduru dumienu no mefa ni nyina makon a kire mu na twenoboa na kraboa na chiwade wonda ene nioma omope ene dia omompe nyina no mede bebre mu na ene die mede chirekiremu a efa abusua ena nton anase ntro eho ene breo media ne ogu akurufa ofra me profa madio so me papa se me chia waje me so se ya ade na nyame ya doma da foforo obesa atumenka nyamenka ho Soba ya pawaji nani ya konsuye akari ne bo asisi mo